so gyina wo ankasa wo so. Oh yes. Obi o abode be yamon ka mi o so fi wo kra ka no no ne de won wi. Oh. Se kwa da ho a no abo afa ho no abobo bi. Oh, mitem bia me ne be mo kase. Aya na te se me no wa hei. Sa me ka me problem kirawa. Ebi wo ha me ntome nkan kirawo. Ba sa me ne nyame na kasa. Metumi kan sam ni nyina kire nyame than you. It's true. Because me nim say won so ye nipa. Obetumi de me akọ. Obetumi aka asem bi. Ba sa me ka kire nyame de a. Me nim say nyame na me ka kire no. Obetumi ayo. Obeya ama me nsoso. Ena nyame mfa me nkomo obi a. So nyame mfa me nkomo. Ono ayi asin na ye ne de. Ono ani kodi nkomo. Yes, enti eya na ehun hia sam ne ebi mu hia nka say eya wan kasa ne nyame ntentam. You must encounter with God personally. Dan say ni nyina na obema obi na aka akire no. Ni nyina obema obi na ayese Luke chapter 1 ya na Zakaria say inside ho o ye nyamedwuma na asoroman so gu akire enso expect say Zakaria baba na e wo maka o man samachire no enti nyeni nyina na abeka wa samachire sofo enya nsem nyina na abeka adu ba bia ne nyame ankasa ntentam because nyame nimu sofo from beginning to the end ni nyina they want to the end ni nyina nyame nim ni nyina enti adu ba bi na wo ne nyame tentam a eno mo ma ya na ye that is what David said ebe ye se mehwe nyame mu dan se mehwe nipa me Tony Pemu. So, anti nipa de. So we nipa nyo. And I what can say? Nipa nyo. Naka Papa Nyansin says so nipa na ja samai. Se nsama yo se samai. Oh, nti nipa ankasa ne de. Edu baabi a mene amanfo hia metai ka se ene nyame ankasa ntintam. Sane Jacob ne nyame tentam ye no okọ no ye baakofo enso oba no aye bebre eni so fo ye ne nyame tentam a eye adwuma ma ye mpa nipa Adom 106.3 FM ana wuti ofeni ye ntoa yasem no so ewo eye Isaiah engoma no etia eye enson chichimu baako ade besi enson honomo na ensemu a esisi ye ebini se mamenkan 7 hope odi obetimi akan free one wo fia because of breno ebebo ayi nyina na ya bompa ye nsoso o se sei na ewurade onyankopon asie eri nyina na erememu eri nyina na erememu edi na nyina na di nsonso na emem Chirane saka se urade ensi dan a adansifo eyekwa se urade anwe kuro na awemfo eyekwa me be minim shop bi a security bitia no wada papa se urade anwe a awemfo eyekwa na se urade nso ansi dan na adansifo eyekwa Bible say wahene Ahas ebreso a obabeye ohene ena Assyria hene ene reason ne Israel hene ebeka ebaye a woye Remalia eba ba Jerusalem se wone no eri eba bidi akon nenso wontumi no okra yadim ai nenso wontumi ya medepa nipa no betumi ahyehyɛ ba se nyame nsa wo mu a ontumi nipa betumi aprane ba se nyame nsa wo mu a ontumi nipa betumi ya frustrate with life ba se nyame nsa wo mu a ade ndi ombe hyehyɛ ade ndi ombe prane ade ndi ombe dwene ho ana nya nipa baako amai mienu ana aka ahia nimu se Mama yanko ne yanko tu Ahas ne ne ankasa yan frustrate na ne tuni mfiri one ne empa obi mfa yensi hene na oteye no na kuma tui usroi obo hu fi se amano na nya man keto enya ba ko mienu na aka bom duru bibia wotim se me bana metie sofa Jones ahitofe David hu ya osi yi Awurade mabranti nefutu
enye nkwasi asem etu bibia nipa ba ku bipa ne obi ba no gina ho a no mudi nkomo hu om kra na oyema show because they are poisonous utum se wo no keke kra ntimi kum no ma ba ansra ba betwe se David ati fence ahas ti no na kometui na na urade sma Isaiah se ne wo ba mumfiri na monkonkohia ahas na monka nkire ne se asam na watie no me ma na komentu ono de wo de yekom on se so yekom ne kire se wo hwe obebie na no a I say de obo ni din Zakaria emana no Zakaria because na dia ne ye kronkron enti wan hwe yanka obebie bia na den na obanyem ye na no akoka setia na me se pam no twa no kawano pado me de ne saka na me se ye okraso ya de ensa ten atoto ya no emie wa no ye kom because an hwe ya na ahasa koke kansem bi kura sa ne ma no because what time bi wo eba wan hwe a wontimi kwa no ntum amane bi wo eba e wo busua no ma wontimi kwa no ntum esu ne awerho bi asha okra so ma wontimi kwa no ntum bema bi disappointed pa wontimi kwa no ntum obi agye sika ka pridie pa so obeya nkrata ma wontimi kwa no ntum nanso no abasa wo dia bese wano na ye kom na hwa awurade hu se kokon no enya dia ahas betumi enti dia ye kom na senjantie mienu aka so no inti na ma akoma atudia me awurade me pese me ka chawo se de omo susu no de omo adwene no every nyina every mem and it to not take place enya dia betumi agira enya ba bia se nyame aka wo ya kira me a me wa hotoso o me Kristo suma brabom enipa betumi ayo de obayo enipa betumi de nsa tretre wo so enipa betumi atwetwa wo nantini batin adwuma mo office wo community wo area ho ministries wo enkofo bebre bank wo no enipa bia yo madwene se wo mo be ya ba urade se wo de yekom me kan brada no se wo yekom nkire se be wagimi wo yekom nkire se wonim kasa wo yekom na no twere ne se me de urade na me hwe ne kwan me nkwaje nyankopon eye mika se mahwe ase a me sorry na se metisum mpo a me de menim se urade one me han sister memma aniema bi ne tibia ne nka wo nhya saa fi se urade ne wo nwie masia metime urade menim de wo komu ama waboto saa wase wo de enye ntia mienu akasa no a dare ntina wakoma atu saa de omo hyehye no me urade me pese me ka che wo se eri nyina na eri ovi Mame so memfa mienu o se na ba se Usia ba Yotam ba Ahasa oye Juda hene ebreso no Syria hene Rasin ene Israel hene Peka a oye Remla baba Jerusalem se wonne no ebekon na suwen tume no akon beba o me dwanwen na me kofi a me dwanwen sasam nam se Bible se Isaiah se Jeremiah se woni ebedi akon nanso tume de enya de ombetum ye of akon aye kono nya koketo a Debi what you bear with me say even last year na this year kra no hwe kon aye fam enya koketo a o wonam de sunsum de enya sam ketwa nanso so se ne yetia ne ye kanyame asama tumi no mantumi ye ntia ekone de omne yakon yes o pamaboa no nya na ahun se o man no so o mo so ye obi a o mo yakofo yes ena Jerusalem ye ekura onyankopon ankasa akase eye ne man nyame ankasa akase ye ne man enti ekon no de ye kire Ghana fo se ekon no betumi aba nanso de tie bi anya de o betumi ye o ma se o megina nanso Awurade Nyankopon emma kwan wo muntumi ye entumi maso sa eda kora eno na ye di message koma David fie fo se ye Syria fo bo eno na ma wo makoma tu ye na Awurade asa amya hyene nkran ozo no baka kire David fie se Syria ne Ephraim aya pam ena na koma ene ne man akoma wo so sade kwaye mu nnua ewo so so for nsama yati o ibi wa wotia wona ba wo so
And some are yet you. Be out here, be soon. And some are yet. Be out here, we're beho. Suffer. And to David the fear for David as if for your Bible say a becan some mono and more macuma 2 years send your quiet munia. I was so I just say and some because Syria 4 young call for woman mukon, one more could dear, one macuache. Enti obi obeti won kabia nan when we yamu hyehyewon enti ebra David asefo te ye no Bible say when we yamu hyehyewon eno na ma nya me be mu say Ahas woni onkofo mamunsuro me mama te ase say mamunsuro jantia mienu aka so ano efiri husie mamunsuro it was a me gurade nyame ankasa megye kon no makon amamu ane ne wasiesie mponko ma wokoda nanso kuku damienu aman na aka bom ebia na wo mo aka bom adi wani no wodwene ho a wonti ase nipa mienu bi aka bom wabusuanum wo maka bom wadwumam ho so for say wotumi hwe woni mkra ne body language kire say wonya wo kra obeprawo ai ama adwumam ho ehu aka nipa mienu bi aka bom nipa miensa bi asi nkonya afa wo sa wo pa de wo moti ase enya de obenya kwan sa obewo da aware ne de waware nenso urade se wetam memete yi wasim bi otaka wetam fu nyame ubetimi atani nipa bia edi enti na yesi wo hene mapa enyame nsa wo mne de na tena so na wayi wadwe sa me de metena sia prane na yenkoto no ebono ntwene baabi na yenia yempede pe emfa mesi wo edam ni bedru atwere ne kan se nipa so be yo mo de e ma de nipa be ka bia mo se wo de he obi a wo kura chinchina wa ne pe wo de kan komhye bie nim kura be di wachi ne hoahoa yodom abusua pani hadwen enti yemma moati ase se nyame aye somo no nyame onja aye yo Adom baby oka kire Paul say na Paul na hwe nioma ofemu ateti kodanda mani suni arehoa ohona na nyame be mu se Paul madom edo soma na wo ho mmere mu no na me awurade ma hya woden ene se why mmere de odi wani hunu de odi wasote ensama ye ka kire enti amen na waboto aware a oti ase de ensonom ye de nkumafo ye de nipefiofo ne ye amaboto de wonya ye kura ne ye kato so ya wonya ye kura ne ye kato so ditri wo mo a wo mu kunu no wa brochiri no mere mu nso wa brochiri no mo mu Ghana ha ensama ye katra wo no ne ye kabi ba ko fo akohu dance ni wo hefa na no wo se mami kan se igusu a wo dam empai boss me ka se ya won friend but be a friend menya na wo se osofo how can be se mi kunu edeme akwa edru so dana na ye kan box asema mante de okai na nipa no ono no de wo koe na sa 10 dance for way no mo se bu asem na to so eduba bia sister ya but ono obedi akon na nso tumi de osiesie okon ma mponko osiesie aponko ma okon na nso kunim de ne de yoka ye no man mu nyina no ye nche ye beto abey de awurade pese wo bde ne bebo so wo betra so be ye de awurade de wonim ba me ne umi no ye betimi aye de bia ya jegira platform ahodro bebre so campaign ahodro so gira ba bia keka ye nsem adwudwa ye no mu akeka are ye ntra Ghana ye se mo frasa ambagi dwodwa wo manum but at long last no be say onkunum de ne de e awurade ne de beba nipa bi betimi asore abusuan no makeka nipa ni mu but enkunimdie bi wo ha efre urade wo ye ho hwe nso a enye so mensru ozo ne urade kasa chure Isaiah say frikoshia Ahas wone wo ba sia Yesu ewo etifi otade suka ho na chure no na ka chure no say hweye na yekum ensuro na ma wakomantu nyentia mienu a every wisie enti Resen any Syria any Ramla bano ebufushie no enti esan se
Syria ne Ephraim ene Ramla bano apam utire so apam bone mama yanko Juda so na yanko hano na yenyi ne so emfa na yensi tabel bano ehene ensi na ne Sawate yenyi ne mfi ho mama yanko ne yanko pam ne tiri so oh sofo apam sefo yampam ne ani ankasa de yepe ne de nyame pe o ba de wo mo pe na chese sa wo yo hene a etwa se wo hwe wo mo etwa ho ahie nyina because obi wo ho a obetumi apam utiri so ye be yi wafi ho ene president fo so ntie ye ene na minister fo so ntie ye ebi a wo mo etwa ho ahie obi wo ho a opeso yi wase akonwa na ode ni choice ode ni favorite ode ni bebesi anemu nanso eno na nyame ka kire won se emo wakoma ntu na mo wonsuro efise mi egurade nyame ankasa de o ma pam ne de o ma nhye nyina eringyina na erimbemu what the word asam we na wo de ka kire se onye kom wo de yekom na mo mensuro se ne aka no se wo yekom no nkire se bi wagimi ana se wo de wonim kasa anansa de ekoso no wontumi enwoso wontumi entake action bi nemo magem na magem amegurade okufo no atoko afre ono waka kire me se asem wonku ahode ama kasa yes na menyekom because of say kotibia bi me se wanhwe o kasa be yetententen sofo na de wo ema wadwum se obeka kura no na okoka me se ka kire se onyekom because wanhwe na okoli secret bi kura kire wo mo say nyame se menye kom no ne mo de betie ni nyame se odi kom no so aye kom na ve ayam hye ne de aka no ehu ne de aba wo ye nipa ehu de wo ye dan ya beba fear not and he said Joseph adi o se oti amam yensa no aye osuro na komatu ona no dane tu awurade so hwehwe awurade se awurade o man ne ye o man enti afi nyame na aka chense akon no anya wo kon akon ye awurade kon the battle is not yours, the battle is mine. And it's a corner ye grade con dear, and ye so for a warrior mo con, a Juma mo con, a Busuan mo con, a Brabon mo con, a warrior mo con, yen channing in a me grade. And has not been a ben away. So for it will be a win issue, but any pebby shed that your margins won't be doing it. So for be a do any pay. Obe do any pa ma come on, wish I dama was soon by Upia, I mean to know was it. And pay any media I saw so brabum. It will be out to what dream with Timothy and was soon coho. Nana David cancer. So then Kurana my ye. Or catch Jonathan say, a den a my yaw papa, and into a bomb dear so be ye me crifias. Number one was my bonny partners and my bonny partners. Jonathan, would catch them, but bonny pa and say, would they Ebra me beji queen me kun ye motion ye asinyina no uhu ne nyina so den pa na maye e den na maye enu ntu papa pa mie kume so for obi wo a wonya ahwi o obi wo a wonya ahwi wonka asem bia o na so taina eno town Adom na so sa oja ma urade a urade be kon e de amount 106.3 and I'll go so uti. I'm mutrofu binyum. Osade krona minim sebebiara meko Yesu do orange na me unja wate mame me nya bema me papa me mame me sister abofra student dia wona mu bia wadwuma mo ho soja ni police ni ebia na nkofo bia tuomani ansi so but Erade say yekom Mr. Pra opposini Erade say yekom Mr. Do say Mr. Jenfi Mr. Esumai Erade say yekom Wudi yekom na hwe Erade na no want say Moses nso kan bi kire no Moses say mo de munye kom na Erade abako wokoi amayen na mezrimfo na chese nyame obeye bibia wo so de yekom 2 months ahead of us
mano tobuasi Cheno unyina obeya mawu enti wobɛkasa na wasɛnsɛm no awurade sɛ yɛkom woyɛ kom no nkyerɛ sɛ wonyɛ nipa na mmom woyɛ kom nyinaa no fa kenkan twerɛ no woyɛ kom nyinaa no fa bɔ mpaeɛ woyɛ kom nyinaa because wɔte wano asɛm no a ɔbɛsɛ mmea mu mmɔ already wɔtetɛw bɔnsam ma gye sɛ wobɛwia na wakum na wasɛe ɛdeɛ na obi yɛsi ne hene na wɔte so ama sɛ momiɛnkɔ ne yɛnkɔ pam ne tiri so na yɛntu no nyame sɛ gyentia mmienu aka sɔ no yi ebia gyentia wode ɛnyɛ gyentia ebia wode ɛnyɛ gyentia mmienu wotumi sɛ nipa wo ne no anya asɛm no ɔpɛ sɛ wɔworɔ ka wafa wabɛti yɛka sika a wonni bi enti wotumi tu fu bi a na wɔde ama wɔ ɔhu sɛ woyɛ sansane bi saa bade awurade sɛ yɛkom gya w'asɛm no nyinaa fa ma awurade na awurade bɛdeal ma awurade them obi a yɛsiw hene obi a yɛnya position bi position ɛde ama wo yɛyɛ sɛ yɛbɛyiw ɛfiw position no yɛyɛ sɛ yɛbɛtu adeɛ so yɛyɛ sɛ yɛbɛyiw ɛfi aware anim yɛyɛ sɛ adwuma a wohyɛ mu no adwam hɔ baabi a wosɔɔ no wɔ yɛyɛ sɛ yɛbɛdidi wase a na yɛyiw ɛfi hɔ nyame sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ yɛkom ɛnsuro na ɛrengyina it shall not stand neither come to pass ɛrengyina na awurade sɛ ɔma ɛmmɛ mu da sɛ nyame wei ne yɛne ne nam nyame wei ne yɛde yɛn ho ato no so nyame wei na ɔboa yɛn de a ɛne yɛnkɔ so a you must depend on this God na sɛ yɛde yɛn ho nyinaa ma awurade a awurade sɛ wongyaa yɛn na ɔrempa yɛn sɔfo Adom 106.3 na oguso awutie yetu ye hofo ye ne de wukomu mimi de minim ba nyame wonim de wo mo pra ne wo wutiri so nyina nyame wonim so obi ehye Ghana hapa ne wo pra ne bibi bone atia wo man Ghana nyame wonim you can't hide anything dabi won't me for bibi ensie no we can't hide God is watching us tokro na ma hyemu bopo no onyame hu mu pefe sɛ wohwɛ benkum ana wohwɛ nifa baabi amudi tuo kogu ana wohwɛ w'anim na moyɛ madwen ana wohwɛ w'akyi election time yi ana mudi tuo ne baba bɛyɛ God expose you wherever you are woyɛ mpaibo tiefo nyame bɛ expose mu nyinaa Ghana de moja paadie bade ngufo wa woyɛ ɔba tampa woman Bravo, Nyamia, we are Batania, Mirawoma, Mumes, Bravo, we are Kajo in cancer. Muti, never call Radian or France, no rain, man. This time, what Memuti, Sampa, you will maybe tea and pipe. Mrs. Oponchiku Italy, when I'm obi tea and pipe. Matilda. So papa, chambe jana kwa, wadi tie mumpai. Jana kwa. Matilda, wano wabusi yenyina. Oh, I'm sorry. Odi yenyina, I'm peso John in pipe. Mama Rose. Oh, Italy. Auntie Rose fan. Oh, you can. Jay, already betty is Sufrawati. For some me, you know, Nakakra way. Nobody will come.
so for yanko awurade anim nyame ma awurade anim na no pay kase wowura yesu na no pay awurade me wo wanim e wo mpai bom awurade me wani nanso mi hunu ade awurade me srew na no pay ayatwa hia wukuada no pay awde akyeye awurade obi biara wo awurade wo ma me yedie wode matena mapom egwaso na wono nso aye na adwene se de tie bia no obayi mi afiri ho awurade me jane ma awurade me jane ma so wo busiam so wo adwumam so wo asorim so wo brono amete so wo akwantium obi biara wo teme wo pami asame awurade enne nti ewo yesu dirimo wasam na aka anhyehyɛ biara wo mo hyehyɛ empranye biara wo mo prane ensusuye biara wo mo susuo wasam sɛ arinyina arimem the war plan is my warrior beguo. You also soon want the pabia with the Abama beyond an Abompire. Oh, yes, Christo Drimo. Yet Dima Fonia Bankers here from the Santri Bessin away. I rather be Biara was sorry. The giant Yarmon Nasha was already a Jama Ghana Bawanim and to see a Bonnie Biara. When I was Jana Benkum, Nifa a prayer at Tiffy and our four Atoya. The war plan is and you may be a ever say what mind you. Already a summer one day. The giant Yarma walk on you. Awurade ye semle na ni atete wotu kwa cha dwuma ya wonye bi na so nipa bia sori atia na ne nkrata asemu nipa bia sori atia no na wariye mo na dwuma mo wowura kasa Awurade wa ye bida wo si arinyina warinyina arememo nso so I don't know pay. Oh Jesus. Awurade wana wa sori atia asofo wo maimo wana bopo bi fa wo ho arinyina na rememo ye ja bishop yo si ansa hye wonsa ye ja ye ne ankasa nso ye wo ha nyina hye wonsa ye ja reverend so mensa hye wonsa ye ja reverend Gabriel ansa hye wonsa ye ja asofo nyina wo ha nyina ba wanim wo hene ye wo susu bone beku obonefo Awurade me bompa ye ja minister bano ne ire ja na hye wonsa ari hye wonsa Lydia hye wonsa Freddy hye wonsa Awurade wo biara wo prane bone kama hadoha sasa ukusha wonsa in 3 days sha wonsa antana ma sha wonsa abida kumeza sha wonsa antimage sha wonsa odom barime waye bida so poko asiri fisha wonso Mr. Brown sha wonsa odom barime kanya huwe papa du sha wonsa awade apambiara obani fosiesi anchane yakoto abe de wodwire bone de wo pemoja awade de wo pe ni pamoja o pe pemfo bi na yenya komade all that because of power in the name of Jesus. Lord arise awade sorry na time for shiase awade sorry de wodwire bone keka wo tibom we stand for your word until they come de mo so biara de the picture number bi amada haboha mahanda hakaba oh na shiha original arada every the Spirit of the Lord is in this house. Oh, I bow fear honor. You'll be Bobby Fowl. Try your mouth, ya, my stagnant. Ultimate calling. Was said that one was three. That's what was sell. I can't crown on Tiase. I have me tea. I can't be crank man was say, no, my mum. Then come a trace of Quentra. Or metan for Yame. Rather show one winam. The John Crow Crabia the nation, sir. Coffee Bompire, you receive it. I was sick. You were. I didn't qua. Any young coupon. A rather was say, Urunjaye. Now won't pay 1 year or ho. Hallelujah. Amaya comment to 1 year young coupon. A rather young coupon, one casa boy. A bompire popia ye po.
Gina tobi a ye gina. Erade ni pekuo bi ye hye kukuo bim. No mo ye rituals. Wo Yesu Kristo dimu. Wasam se me ye nsuro. In the name of Jesus. Se erinyina na eremmemo nsoso. Santi weni ahotoso a erade odi amaye. Ebompa ye wo Yesu dimu se koso a na fa won sato ye nsogie free atamfo nsam. Won susue ne won hyehyɛ nyina gie mfiri won nsam. Erade nyame ma wutire mu pa wo maye. Asoman ase erade awarefo ase dwumayefo ase erade ebusua ma eno en emrem na yankase we gurade en wayo yeda wase bebre so odi nkonem ewo Jesus name. Amen. Amen. Yo ya mi bia ya de ho ato so. Ya can free Isaiah chapter 7 verse 1 up to 7. I remember. All that today is you so. Only you, every knee shall bow before you, every tongue shall confess that you are Lord. Only you, Sanya ya ba so kra nya jan kwa ne de ba nya se kan yetimi de yetakrama kra ya di kon wo bi na no ne takrama ne ka ro se rom you are an omega onne sasie ne awie ye nyankopon you have secret of the made nyina wate you know what time it is you want to come swat you the kingdom is forever you have mercy for my kind. Blessed set your people freedom. The children sleep on praises forever. Come on, let's go. only you, every shall bow before you, every tongue. Adom 106.3 now goes to 0302 216 0302 216 I know about how sorry I tell on about 3 so on that problem. Also about it. Bread and protection, that is why you deserve praises. Lord, when I come home and so friend for be abaso dia na yento ato so do ba ho some patch ma good morning. Hello. Worship you until your kingdoms come, good God. 0302 216 561 216 562 Adom 106.3 now with from S.K Appiagyei. Do about my son Pacho, good morning. Good morning, Papa. Pacho, now what to say? I'm not more, Papa. I say now free here now, didn't he? The film clip on Casa 37. So Casa free? 37. Oh, okay. I mean, Shaman the Masama, I'm marching behind the berry. Everybody. I am more candy and the crew to do. He has no sometimes. Papa, any put it me idea, which me transfer everyone. I want to shut down and I'm bored up. Here is it. It's in a meteor. I hear you come to him. Oh, you know, I'm a customer, you be sacra. And you say, like, baby, I just say, what I said, you didn't do the idea of it. And if I am Tiasi. Medasi, I mean, an omega. Bless your name. I don't know. I have secret of this world. Do about mercy. Good morning. Praise the Lord and good morning. Edavondi Pacha, what to say? Oh, Nyango Pandum, Abrabonete, at the Badum. Sanity. And Yamiasuma Makamania Jehupa. You pray across board. Congratulations for that. Thank you. Maybe Adom FM no. Yana Mekasa Anka all the radio FM preaches
anka me pe, but anyway, I'm going to me tachi into other places. Now mo ade ba kwa me person me say election be I say politicians for no the man for occultism where I see a bump here near breaking stadium no. But their selfish means then Yamianga said dihini or maimu because Papa Rome and somebody yen tebe but one emre potro one emre awo hey Papa one see na nchie adai when you want to reign power sheni pay wuwu and Papa mistremo my soul is burning say Ghana as we have to say now election Papa agini pa ye rituals kunkunipa I don't know the power no kunkunipa na whom are you coming to rule? The thing I could pass some Jesus. Brother Metro, my God. Amen. Papanica, also call Koto Jenima, also Kai Ghana. Some mine, I'm a dimubedia monjo money ye, dear and Cosso, as o money dear. Yes, you be dear. Robert Mason Patch, good morning. Hello, sisters of Northwood. Good morning. Good morning. What I want to say? Yes, Admo. Yeah, I is yours. Now, free here now, Denny. I told my brother when you're free sentence. Oh, okay. Therefore, Yamisha Moache. Amen. No, shall we say no pebia, Mumma and Kanya denante. Mumma in Moja DNA Simon Sanity near P. I do my friends in Sunny and Triamoa into Mintia Bonting, maybe Pienso and Nisuru. There's when I'm seeing you morning tino. In Surushi, the Wakani and Kure will be to me dream Bonefa one. When you're she, a do baby quanails and cafe, yes. There's a singer make Kayan in Sudia Kodua the Buffy beer. Buffy, I don't want to pay. Namisha will be brave. I think it's where that's it. Namisha was Only you. my family last corner, Masha, sorry, so the bank was good morning. Good morning. Boss, now what to say? Go feel out. Oh, yeah, Papa. So for Eja, Yanko Pon show. Amen. Yebia, I had 2 million Kasa, Kenyan, the cook will be one salmon. Oh, yeah, more than Yami. Also, Kutupa, Utumana, Ekakan Sama, I did train. Now, Yami Owotum, on our customer, poison election, obeying her illusa, Akaton baby, Adom with the arena, Akaton baby, Adom with the Ghana, obey us will be them a mutumana moka in Sampa, Moka Mosa, Mocha, Newa, Yamin Shem, Mammy Grace, Michel Papa, Charles of Amwa, Adom Elfina, Yamin Shem, of SK. Bye bye. Waka say next dimension Jumedi no ode ho hyem bia bebo papa yenim de nyame efa nyame nko a onyame de homo eye adwuma no etumi eyo ntimi sro onua na wo ho kyire bi ma watoba ha no to nsa frɛ no bibi ensi kwa enumre na num de kɔ na wo de opon adwuma wo kokora pa fa ho preko na yentwenhyia ne nyina ehu de onyankopɔn ebetimi de wo aduru akasi menum na bononum bishop ufia hadada so koso aneti atom abeye nhyira kopem se obon se waye nhyira pa mera waseme sorry so de ane ukuyada pese wo fie na oni kan pese obobompa ya de wo fam a wotete ni nyina no ne papam ne se obetimi asori awurade twembe awurade nso emeo oma woni mu ase man father's house empire be koso anopay ena no pa de wo hono be sha ase no nso no ontwe enkosi no dundie sanitizer bibia bi wo horo nsakama na wafa wo nose mask nso de ahye sana committee for nso the same thing because so hono tema Assemblies of God would be Chem Junction now be sad and suma man father's house
obia bitimi akyerɛ ho entre fie na mfa nya adwendwene na anda no wadwene nso amfa baabi bɔne ahana mede wo esie nyame nhyira ne nyame ntenanim enkyerɛ awurade igya yɛtiefo nyina hyɛ wo nsa wa yɛtrene ni ne no kwafoɔ wa ma yɛne ma ongu ase bompa yɛsa nkrankra biara empo na frɛ ne wona wantimi amfrɛ ma wonyimo nyam nsa ene otrene ni fansa ne ntɔ ma so wona ekotɔ abeton businessman businesswoman bi mo nkotrene dwom no nsansan enfapan emefie ya judi efiso ya no kwafoɔ wo yɛma yɛda ene nso yɛma yɛ wo Yesu Kristo diremu amen.